adisa edi abasi onipa bia se bra aye nyina mompa your class school back and no school mo asori nyina ma nsuo nti but remembers ni okura ni timi ba de kire ni breso mpo a cause me akwa mi se nsuo di ema da wana me ko so e bana timi se nipa badon bi ma we se ye ba be bo urade mpa e kire ni breso nko ye urade nhyira saafo nyina na nyame pe bunada e be nso ihia bo mpa ye bunada ne ya wadanko ni mre no nso ofa radio number na ofre ba ebeji wa wa triye no wabu mabuti ri ampo empire ana mi ya me komi amade nyina me papa mi bibia eye odifo na ye bo ayemfo ba mpai bo kase na ekoso ne efie anumre na hyehyɛ so wo fa me firi apɛ straight to tapekurum manyante yese madam for Dr. Rai Kapat Education Complex wadi kan wo mpai bo ni de koda ho no akora yes na yese doctor mu ekotwen mpai ba kyerɛ sɛ bibi kase ekoso tapekurum iwe be koni akogo bintu nipa bi ebeso ni odifo na ye bo ayemfo be di ahyiamu no eye ne firi bia wo bia na sim samre ubedru brekum tapekurum na animre yemi na ya boma bompaye odifo bia wo bia wadi hia eyese na wo mpie na okekan ni ma so mu nko a me ya se mentimi no wanko but awade wo mre bebre de maye ye repeda yes na yet na gada ye ho na yakopio odifo awade hia asam na atempa so tie bi onyame wo hia ne pa ba se de do ye no wa wo papa Ebeneza adako yi adom oni ne ba so fu chief odifo omutie yen awade nyankopon wo hia no ebi wo bia no nya ne kase na awade hia prophet Isaac wo su bempa wo nkran na onye ono so kase emfa emaye afi adum bishop with condosman papa ni tie de bi awade nyankopon wo hia no na me ame wo fa senior contractor Kofi Job oni Mr. Yebua de okana sema enweka tinya kan so ba de hia no no ma me nkwatentene mfa maye senia wa prepare be ma eye brakwaku nkwatentene no onye Mr. Yebua saa nkofo mi no mbobo mu de onno ma muska said you wa drum Kofi Job no wa drum adum bishop bi no was ankofo nsa kanska yemfie to bia bedane de awade onhyira omo na me ame ma ne Anita Hotel awade onhyira no na onhyira Queen's Gate ma bebe mama wo bi awade nyankopon onhyira no mi wi a abrochirefo tie da biara da obo ade totrobo nyankopon nhyira nyom chefa Ghana fu tie ye frɛ say on credit awade favor ento won so na onye obi akese anya awade onhyira wo nipa bia ready man apa yeah mami the radio say osanso de ewem ifiada na bibia ekoso 13 obi a ohwe ye bia ye chia na no pe kasi ubodi a eja bi wo ma ubepon na afi na course na ebo wa momidi tie chia obia no pe Erade adom watimi asori a ohwe ho manase KUMAWOOD TV de Erade onhyira na onye ne kesi abrochirefo nso oba de entre o ma hye bena da ye bebo mpae fa number no fato ho next to eduru abebobi ne fa won hye oba de ne nsa so no mfiri mpotoho ni aponhye abiem 0555736811 0555736811. All right, so we're streaming live on Facebook, KUMAWOOD TV GH. We're live on YouTube, KUMAWOOD TV, Sam Darko's Initiative, Sam Darko's TV. We are live there. So you like our page, you subscribe, you comment, you share. Buy the story star. Yedi Ebano. This was my mama no kumbiza bash. Western region, Kikamezia man, Brofo, Axim Brofo, Biza Bumwa bash, Bakoke, relative Lukusan on Wayma, when Biza bash. And can be almost any be our Mortimer so as one to a good jam while I can ye be via Biza Bamwa bashing, Jim the Caribbean, I want to pilot. Yamley, would you have a carrier chia? That's a bit even back to KUMAWOOD and like a home TV. Na Benya, but Monko Stephanie Vinci at Saturday for one and them cuckoo principle. We now Chinakon Uncle, you know, fancy beer, baby beer, fancy beer, what man can for Choala, with the Honasis TV stations for. Odoso sadechi that's good soon what's one TV no order to KUMAWOOD and our home TV no worship na no de yekede nyankopon onye won kese papa you at kokoso na mabane di ifie ni fie nzema akotoko asante kotoko yini na nipa ba anwara akotoko
as because of Pia, one castle. Baby Bia, Cassa making, Bukabi, Miss Say, what's a main cano? Michelle, Namada was the son of Pensono. What they would even answer her, Namoshe, or was it for the 5 for Conongo for Bibia, I mean, Cassa Budia, Adi, a bitch, Bibia, okay, Bibiano. We say thank you for watching us. First story, making headlines on today's Koowaa Show, and it's a energy minister. I think so. I think it's NST or Honorable Napo. Yes, I stand to be correct. I want to look at this properly for you. Yes, energy minister. Yeah, Matthew Opoku Prempe, and while when a lawsuit against Sami Jefi. Now, Ushesika, in fact, while when we would be a purpose of 500,000 Ghana cedi. It's not, a small money at all. Na Yanko, the Yanko share said Yanko didn't stay with us. We won't be back. Court woni na no atimi adimu afa so kwa na o masan ahye ne se eye nsem bia efa Dr. Matthew Opoku brempe ho no enya ade so obetimi apublish ana obeka bio ana se ode na no ebetum bio e ho nti court ahye sa asem we nyina se owura Sami Jamfi wo ena enso entamu no wonye ne sa se de be ye ebetimi aboama nsem ahodo a court eka ye no court woni nyina no atimi adimu afa so kwa na o masan 1000 Ghana cedis ya eno no na eye owura Dr. Matthew Opoku brempe wo no ena de no kokopie mu e wo court a enam so ma eye Accra High Court ene wo mo eko ye court 11 wo court 12 rather wo mo eko ye omukoko wie ye no na ensama hodo bia wo mo kan oka fa papa no ho a papa no tutu se eye defamation anase wagu ne ho fia na wagu ne din ho afi no wo mo digina so ede sa eye atemwo no eba emonten na eye otemuafo otena so eye Justice Charles Jamfi dankwa ene tena se ena wo kire mu se eye ensama hodo no a eye Dr. Matthew Opoku prempe ede ba ye ebe so ye wo mo anim eye 2019 etia owura Sami Jamfi ya na ni nyina no efa Canada fo ema bia ye kidnap wo mo e wo Kumasi empotam ho me kokko wiase no abrantie ba ko a ye che no na ye fe no Said Mba na eye owura Sami Jamfi chese Dr. Prempe yi eye ne errand boy na se oye ne boy a wo soa no entine hu ni pa bi e na kokko che sa Canada fo ema no bi edi esieye nti asam no eba asa no antre dakra ama manhia north abato mpesua so eye MP e de asam no kokko pie mu e wo court 2019 ya o share say anase o share court say court edi asem no na say odi bema oje 1 million Ghana cedis damage every owura Sami Jamfi enchen na eno na asem no aye won komra 2019 a ebepim sa bre no ene wo mo atena si edi asem ekoko wi ase no wo mo age atia anase o modi asem no atia owura Sami Jamfi say nsem no a o kan ene woni hu adanse bia enu ntini gu na opeso ogu Dr. Matthew Opoku prempe hu afi enu ntini court ahye say won tua 500,000 Ghana cedis afa so kura no esase wo pa sa asem no okan ye no ompa ho chew na afa wontwe sa asem no so ensensensem no okan ye no woni hu eye evidence bia na se oni hu adanse die bia enti no wo mama na danso se wonya sa adwuma die we nyina se de be ye betimi aboa 100,000 Ghana cedis ya eno no na eye owura Dr. Matthew Opoku prempe wo no ena de no kokopie mu e wo court a enam so ma eye Accra High Court ene wo mo eko ye court 11 wo court 12 rather wo mo eko ye omukoko wie ye no na ensama hodo bia wo mo kan oka fa papa no ho a papa no tutu se eye defamation anase wagu ne ho fia na wagu ne din ho afi no wo mo digina so ede sa eye atemwo no eba emonten na eye otemuafo otena so eye Justice Charles Jamfi dankwa ene from 2019 till now it's not easy sebie so sebie nya do o kan sem na se we need evidence eye na wahwe yi wo gu obi ho fia ana wo kan semetia obi a na wahwe it's not easy right now in the office baba fast Sami Jamfi Diane ewali nyankopon enhira Sami na onya ne kese na onfa nhye ne tim se afin was were very young a long way to go nti onyan to boase ne boase to mfa mana brabo empanye si fiti prekopo osia emojaba na ade nti na mamekawe onipa bia wasi so wufie nko wanim saade se le odman kuma wo ne papa kan be fa wonso wo mre wo wanim dan se bo be empanyimfo bi aduru no se wo vision ko a wo beduru ho na bro wo so na won pese empanyimfo nya ni die wo koduru a kuma eba nso ma wo nya ni die Assembly na wiye eye ten fidiase to boss honum yesina homaso ni pa wo want to boss yes ahonum ne ye ten ahomaso honum Ecclesiastes 7:8
It is a me, so we shall be a boss and no crown, Brazil, or tourism in countries a year, a child must go. Now, dear Bian, a year, yes, and I shall see. So, would the Bako Union very important than all shall see. Dear now, young Guinea important, sir. Consider Ube Yen Kokula Bulu, a honey here. In so many public can found, said Yabrabobe, and only at the year was sitting him. I am in more fancy Kakra. Minimum no kura baby baako mienu miensa bi de minimum no baby baako a minim ne se otra TV so eyiem se minister se MPB se onye papa barade baako ope wo se minister no ho ane se oka no kure yesanya ni video bi a the same minister na ya abato abufu aba oso wonka no kure sei etumi de toto wo busa me ho se enye wa na ata o ketre manfie bi atwam se papa yi de onye ne nokure ene nna de wa wo se kate se ni peyi nja nokure me de to mi ya be ka se ma kire no wo ho wa na no fa se presenter kwam se fa kan udi ni ho nkomo wo baabi na nkomo no sabe eguni wo fi enim okan uwe leta wo ball no ana video so afede wo be ka sorry me pacho dia no osua no politics wo ka kire ni munyamfo young boy te say wo say panyi bi a woduru wo bia kan to fom na wo fa ko gina ho aya dia ba ko wo ma awro ho ne say yenim woni nipa na ebe adwuma eduma ye nyina efu ase ehunu say wonya no kwafo a ebeduru na bi ohun nipa nyina mo na e bia no ba refo uboza gu wufi mfa so obenya ho agina mpa so no nke ni kwan sa obere no uboza aye bre ansa no wetima duo osha onyene no ho sa Nyankopon si antan for pan. onipa antan for the awrade Nyankopon si ne kwan No duma habrasief. no ya wa duma habrasief ni James Francis. Meti ni aso SRC president. KNSC. Na mpato position na kura no ti ase. Ka wo de open ewurade. Ka ne papa ne to nsa didi. That position na wunya no university no. You are more or less like a pastor. University. No class that position we are. Asofo na betima to nsa avro no odi djuma. Eno ama politics ewia sa no kureka na wo no KNSC no. Afraid you are done nkomo foforo de amount. Meti yaso widi law. Sani monyam ye nyina da wo so na otimi di asem na wudi fa. Na ya ye nipa se no kure ni wafa. Ebe kakra odi kura asem no beso okama na. Wonu su binti no. Ono ane de akura wantima nka ni bom. Na be da wakame de. Ubonso o dey say reputation. O dey say chances. Oso wani monyam. Ihu da achi kase. You should be free monyam wow. When you should be in Tonkone, you will tell me now. No one in that, and that you when Munyam should be shallow. When you forget your money, that you will be the better dancers or a brand to the to me a year or bright future. Now, many part of Medica, a trade with you. Cabranti must sabe. Say, I know for me who are my soca crazy me. No man no credit at Nasi. No, you politics move, Joe F. No atore bo na braba wo kwan twa awe ni munyam kwan na dachi ni bo na ngaba president na nkobe nyanso enso wo ya ma ne ho ayehi o mo na nimra na ho so anopai tonokre sanu jamfi Nanto. onsa tonokre na mento tonyansa atinatine ani hurumu nso so Ewadi asemi 23 we nyamasem manu ntimi nka Proverbs 23 Proverbs 23. Ewadi asem same medie mintumi nka. Dia wo fi ho na wo hiti buru so ko Proverbs 23. We dey SRC president Sani ma we nyina wudu. Mo na bibi ya wa disappoint dey wa no yedene. Na wudi mpanyina te wa yese ya na woko. Yo kan za kire obi aboa. Wo Ewadi nimu se be yesa anso mfa wonko. Ani monyama Ewadi ya show no ensa. Esa mofra wo de mofra esa asini nyina be bise we ho se na no odi anim as president mpo no otimi ye panyini sei
ɛna ewudua na ɔmo nyinaa no ama ɔmo adan yɛ ɔmo ntanta mepɛ n'asɛm mo ma me nhunu biom esi biom a no yɛbɛte n'aso no nso de mbɛkɔ court me de mi sɛ medi fo because mini lawyer mpo edi awurade nyankopɔn wɔnhyira no na ɔma n'anim na ne ho so na mɛda me wɔfa ase na po ase ɛwɔ nanam mpo a watuo meso yɛ panyin asua nyansa From 2019. yɛ panyin asua nyansa wei na mɛ animonyam tena hɔ nka bo sɛ na posu aba aboa me na mkɔyɛ ne wayɛ na asɛ case yi abere so yɛ ne sɛ ama kuma na hunu sɛ mmara yɛ adwuma wɔ ɔman no mu yɛn a yɛte nkyɛn a yɛmmu mmara no yɛn nyinaa yɛ respect yɛn nya biribi afiri mu kyɛ ne bɛkyɛ but ɛnka hɔ yɛda n'ase na animonyam hyɛ a ne nsa aka ne asrɛ sɛ nneɛma bi wɔ so ɔmo nyina sɛ mpanimfoɔ mu tu wɔn anamɔ yɛ mmaburu ne yɛ hunu anamɔ tuo na ne yɛ susu sɛ ɔmo bi ka ho because no papa wɔ fie na ne ebi di bɔne na wɔnka na ebi di ne wɔka deɛ ɛbɛka sɛ wɔhyɛ baako no tɔtwo asɛ ɔno deɛ ɔne ne wɔ biribi yɛ nti nti ɔmo hunu saa deɛ nom so mfa mo okuro na kuro ne ɔmo anyi mfa ne ntoma pam fura na ɛmoa yɛ nyinaa ɛba ne saa na awurade ɔhwehwɛ nti mɛsrɛ kuroma mpanimfoɔ agyimi kakra sɛ ɔmo hwɛ napodie yi so na abɔfra fom afa ne fa mmara kwan so na n'anim na nso yɛnyi sɛ yɛwɔ biribi a ɛfrɛ ne mmara na nsɛm bɛgyina no mu adi atɛm bi yɛdi bi yɛn nyinaa yɛgu yɛn ho fi na ɛka kuroma sɛ asa yɛntumi ntia abɔfra na apanyini yɛma saa deɛ no mfiri hɔ na kakra na podie yɛn no so anaasɛ yɛmfa ma wo sika Yes, it's money. Hey, bɛyɛ 5 billion 500,000. sɛ bɛyɛ 5 billion Yeah. wopɛ 50 million pɛ mmerɛ mempɛ kɛse I don't know what's one, so it's sweet. medeɛ mate ante ne suit ne nso no so saa Ushana. okay nti na po frɛ me na ɛpɛ kakra bi ma mfa nyame nhyira ɔmo nyina nyame nhyira ɔmo nyina ɛyɛ ɔtan ni hɔ mo yie sɛ mu nka mo mu nokora na ne yɛ hwehwɛ ehunu nokora ne yie ada so then we all move forward yeah God bless you. Okay, so we're streaming live on Facebook, KUMAWOOD TV GH. We're live on YouTube, KUMAWOOD TV, Sam Darkus Initiative, Sam Darkus TV. So yeah, you're live. Second story, and this was said, I'm really say for the past me past a week here, the Nipa all trendy all over the place. Nana Agrada, now evangelist Mama Pa, the den and Agrada. Do what I saw some for Agrada, if you say, oh no, the Mama partner guy, when we say, enti any agrada no obi san kwa kofa I don't know some go kwa kofa dia but you know ebeto odwa say mami ene na sorry ma pinche bi echo so eno nam so e ma ebi so waji me 2000 so be ma 2 billion or ma 1 billion me sanka eno nam so ma sorry me hey demonstration kese about mu say kasanye na in fact say fu ya fa kwa ya famra mami aposifo ensa eso ne mu na Nenka operate for bill no a lawyer for na judge for it's not some no one more and farmer no enra osan ekopie mu e wo court a wo call ya you say deny no another bill ya money bill no you see on san so nkohim na on san emra eye edwada eda yenini and then cost why is she being denied bail because you say anybody watching na said yes so ask for bail ya the man adentia well yenko na yenko hwe video na yemra stay with us we will be back. Okay, summary evangelist Patricia do kwanti oba na summary no okay summary yeah not what's yo, summary not 17.
Okay. Yo, Samuel. You. Solomon, I have no man. You. Sure. Okay, Samuel. Evangelist Patricia do Quanti. Oba. Na Samuel no. Okay. Samuel. Yeah, not tomorrow. What's Yo, Samuel, 17. Okay. Yo, Samuel. You. Solomon, I have no man. You. Sure. Okay, Samuel. Evangelist Patricia do Quanti. Oba. Na Samuel no. Okay. Samuel. Yeah, not tomorrow. What's Yo, Samuel, 17. Evangelist Mama Parts, the day and our brother, Abra Okokots, and you deny another bill. So Monday morning. Aba? Diane. What's in you? I am Monday Grumble said denial. No, I said because what do you think? Say, who's said here now? Yeah, teach me for us one can't my 29 because say I did because so na embrana work on and in him say when in ye and I you was suspect kakra before who was hard and one. Ya no much you in no bachelor one say you can you improve or befia set example on call who be na sum diaba. In no appearance with facial expression. A many people who say, Adia, we dear, Sebita Frache, one no. At the same be over who did dinner, a woman. Now, I'm gonna say, number 1 now, Koowaa police station. The Nipano, the home take. We know who cross up here, some no great thing to do. Because a dinner time, bosso. Didn't you know to me consider it me a more conya say. Kofi kwaje wa home ko we japade ni ba bia akọ but ne maami attitude chire omo se oni no hu sei na ne omo ye no krade aso wo vim bi se ase ni fiefo na tu a edi asem no ti asem ne ye ketua bi se ne ohu no se ye se nje de chede mo hu bi emu me wi a ye pre video se jadi bo hu edo hu so no mu kura we di asem no to suspect no oni pa bia no ye no Coleman bra ko na still ase even on assume na me ye omo assume nyame dan court asam na de yakọ no nipa bia na ozo onya asama na kra ne je so odi bim so odi fo obia ni ho so odi bim mpa ne mra ese ni dwumadie papa o odi enti no ema opa aba so asam na du ba bia aduro no edi ni o se no wo perception se mu jana mo kra be kasa chichire di amamo tubonzo be konso nipa wo chiro no wanu ne ho a ebi na mle bi papa captain ye no onse ya chiro na enuhu ni so ni ho ni nti bedu ye no o ye adwuma no ante ne o kan si adi ni kwase bi ono no onse de ya na ade ne tie ti ya no mo pese o mo ye ma nya nuhu se oba odo ensesa adwuma a wo ye emu mama wani ba awon so kakra se emra no timi gi ni part time boss enye ma mi ye police for grado we ka yiri ti abegina ka so se ni asebe ozo bi oni mu kro mi bi oni se waza
Tu say nipa de ya chew na wo yese dia. Then it means adekoro no you ja wo ne. Obe 1,000 times. Yes, necessary. Onipa bi asem kura to ana asem nto asa wo reho. Eye chen say wo sere. Na nim mobomobo yemu na akoma nam nya anije. Na anim mobomobo yem ena onipa akoma nam nya anije. Ecclesiastes 7:3. It is asem aba na asem nyina tu yese ya. Ewo meaning. Asem aba na no asole ma tu edu police station yese ya. Means we nyina mbetini up still ambe pura Ghana fo. Onse du so mkokodo makofa nipa ni bi aka on do do ma yede na ayese nipa bi na don wo Ghana we ni dofo sei isubana eguso nye subana eguso ya agrada te bia na nsesa ni nipa ye mmobo pa ba agrada de ko ba mande ko me se man wa man ta kan ho a ifi o konyum ne so bete na fe ehun se wi ase abrabo na ye bon no mata ba bia obedu asetene mu no emra bi wo ho a egovi ye nyina Samra ne nya bironi a ena nyiri wo hiemu anko bi ahia de nto bi nya bi che obi a omu no kura mrasam ne de o de respect be ma no tidayan lawyer yi judge ya we bi asam ni stress video nya bi hwe no hu se ma me days no de man no sisa 2-3 days lie no sama ma me no So be hwe na ko na limu so this what some days almost 1 week you say 1 week pe it say no say Fufi and Swata na Nyakopanka judge ne lawyer for no saka say next week. We de nyame nkom makoma omu jana na ye omo ana pese omnya na manu afie ebi anu nti no mo ye ni bia sofe ni ehun se omu hye batwi ni se be omu ka so ye mana yi a en ha Ghana fo a ye serew ebe ha ye omfa bi nkan go ma me oba nkofo ba bo mu ne doso So tian fedi fo. we ma metu fo abu nkofo papa ya na o ma fa na bro o metwa ma me ye emumuye bia ehudie be ba kese ansa no mani abom samre no wagye otitiri ni bi nkwa firi nsam Miri ehudi ni o Minim no papa ntimi kana sama na se bibi ntu obi a o ka wonte wase Mesi mi mama metofo abo mepen Woni po otimi bo metofo pa se mon konko ye we yade se sebe enye ye yade ye kura no ba bia yesu yenim si efiri ba e bia nkadane huo maame Ni tata pia bebreka o ma metofo ko bu no ma moja pram no de ka bo ni die mu ma ne ka no de bo mo nka timi ko so wo it more is like Houdini oji video na wo pre wase na me wank na me de tie ahye no na ma hye no Houdini be na cha grada Etubuchi sa ni pa na say evidence we nyina ho na mo se mo say ye nhwehwemu na mo jeja no ma ne nante a I don't get it So tian fedi fo. Oni pa fedi fo sa otia no a Atotokwafo mu. entete kwafo ru nyansa Nyansa fo ye die mu. nyansa ni dia ni ye die mu Ene nyanim die. ani nyanim die firi Proverbs chapter 21 verse 11. na ya mi ntama mi no na ni obetumi aye ne Ghana e de ye mi aba na no me pesi nsia no nto wo e de ebedu anyame opalumba entimi nyame nti no ma metofo go hia me ba fi asumdiem no e bia ye hia wa wutie no ba no anko wi it is America na ase ye mi nti odi esela odi me do ma mi no eni an nkwasi asemka me dey I have no problem o hia me 1000 o suro tiasi me ba fie 1000 bada be beto ba no obekọ omma omom kwaji iska no bibusua ni nim ye wongofo no kwaji iska omu ni nkwane but ye nim ye si ho ndi ye nim ye ku no utimi ngoka so no a eti si e kan say na mo de bedane agro na mo de mo ntra Ghana sabi ni mu bi gimi ano wa shinti mo na da atra na we be ka we media obi e petren no mo ondi masemi say to say na mo siri trase mo ntonko so I have no problem against Obiara. You keep on keeping on. Munko so anam de munye wanya ama media wa kugoduro when you are court me penasa for gimi kikasa nkwase asem na maame ne beba. We say jujuni for video wajuni. Kristo yi binum jimi amoma sabi oso ni wo. Na sabi uyo nipa wotie na wunyimi ya. No ba besia wonya be mampo. Etimi nya akoma bra me nyina ati se ya. Na ati wo kikasa ansem ya. Na ofisa be ma bi na kura akoma ni sabi ye ya nkan me bi ewoduru. Se ya no mu jeja Nigeria fo buku malamfo no a ammo mo pa wa mu didi bone no. Ti yo fo mi kuo se ade bia ye ne ya. Ni obedi bone ni me wetima ye. Me so de mo ntra krom a
Mani mradi de team so so be president. Na mo so niam anke be yisi kroma. Oni Because wa komo de ye bibia bi. Ye ka mo de mo nse sempa na bro. Munie. wana ohyehyɛ ahyɛdeɛ huhu. Wona wa hyehyɛ asɛdeɛ fu huhu. Ɛne atwerɛfo a wɔtwerɛ nhyɛso ahyɛdeɛ. Ani atwerɛfo atwerɛ nhyɛso ahyɛdeɛ. Sɛ ɔbɛdane ahiafo afiri atɛntenene mu. Sɛ ɔbɛdane atia ahiafo afiri atɛntene ho. Na wɔkyea ne man mu mmɔborɔfo atemmu. Na me man mu mmɔborɔfo so ɔbɛkyea wɔn atemmu. Na akunafo adane wɔn asadeɛ. Na akurafo adane wɔn asadeɛ. Na wɔafom nwusie afa. Na wɔfom nwusie afa. Na mbɛyɛ dɛn wɔ asotwe da mu. Ɛdeɛ na mobɛyɛ ɛwɔ asotwe da mu. Ɛne wɔsɛe efiri akyirikyiri ba mo so. Ɛne wɔsɛe efiri akyirikyiri ɛreba mo so. Nkyɛn na mbɛdwane akɔ. Wɔn nkyɛn na mo dwane akɔ. Na makɔgye mmoa. Na mokɔgye mmoa. Na he na mbɛgya mo ahodeɛ. Na he na mobɛgya mo ahodeɛ. Isaiah 10 verse 1 down. Isaiah chapter 10 verses 1 down. Ɛbɔ saa akɔkɔ yi. Ɛdeɛ no ntaa no. Mo deɛ mo hu sɛ no taa no pɛ. Na yɛn sekyere ɛmfa ne mmara no sɛ mfa nto. Obi bɛrima ne mo nyamfoɔ brane te sɛ apia bebeka. Ne yɛ bɔ no bonkum ne nifa ne mogya firi n'anum. Ne yɛ pae ne korɔmfoɔ. Mo awu di sɛm sei. Akɔkɔɔte yɛyɛ ne sei. Ase yɛbɛka asɛm no. Ase yɛnka. Ase yɛbɛka asɛm. Ei! Wɔn mu gu so. Sɛ na nkata ati mfie na ɔmo hwɛ ɛboɔ na wei abɛnti ɔmo atwe no. Ɛna ne lɔya se yɛntwe nkɔ akyi na ɔmo nhyia ne apia bebeka ankasa. Na meka kyerɛ Ghana ni Ghanafoɔ na maka kyerɛ apia bebeka na amu okohyia lɔya no kɔdi sika no ɔmotwa case no ɔno ɔde a mɛti n'atam wɔ kurom ano ne wiase ɔbaayɛ no ɔbɛyɛ regret. Ɔne Ghana ni Ghanafoɔ nyɛ nsɛm mbɛte na ɔmo asom no ɔmo anam wiase bɔ so ɔmo asom yɛ ɔmo kyerɛkyerɛ sɛ kɔsɛmpani bi di atam ɛbɛfo ɔmo nti ɔmo nim ɔmo kɔtena ase a lɔya no ka bibi am sɛ yɛate yɛnyi sika no yɛnya ama Ghana mmara ne nka ne sɛdeɛ sɛ wonim sɛ nipa no anyɛ ni ankɔdi sika no ɔwu a kasɛ sika no ma ɔgye ama wan wodeɛ mebɔ no kɔkɔtɔ ɔmo deɛ sɛ ɔmo nyɛ nyamteɛ dada nti deɛ ɔmo nkɔtena ase na ɔmo nkɔyɛ ne ɛnyɛ ne ntam 1 billion bi bafɛ ndemina ne wɔn mpo sɛ sɛ do ɛkrama yɛ ɛhuru ne fie wura na wɔn nso sika no mu sɛ eku a na nkɔbɛte sɛ ɔwu ya ka abɛwuru sɛ sika no nkɔmo de bɛbrɛ wɔ a ɛwɔ sɛ mmara no yɛ n'adwuma me deɛ meda so te ase na ade adanse sa yɛ deɛ me nsa no deɛ ɔni ahotɔ wɔ epo obiara nkasa metaa no I don't care wonya sesɛ wie so na mbɔ sesɛ ɛwɔfa dɔ ne papapapa na wɔn sesɛ ayɛ na ɛbɔ n'akyi abɔ n'akyi abɔ n'akyi abɔ n'akyi abɔ n'akyi abɔ n'akyi aa kɔsi sɛ mehunu sɛ biribi akyɛngi biribi nkyɛngi a mfa ho ɛne ɔyɛ so no nsatra wonya sika gɛle ɛno deɛ tie ɔman no nyinaa ne wonya asɔre no ɛno nso tie ɔman no nyinaa ne wɔmmie ne business ɛne ankorankora business mfa me ho na ɔntɔn na deɛ ɛne ɛmuni ni asɛm na paa baabi ɔnenam no deɛ yɛma ne nha nkɔɔfoɔ danyan you will fight against suban biara ne nneɛma a ɛnkɔ yie wɔ n'abrabɔ Oyi na so firi mmara tie mu. onipa bi a wɔyi na so firi mmara tie ho no Na mpaebɔ mpo yɛ akyiwade. sɛ ne kuro mpo a ɛbɔ mpo ɛyɛ akyiwadeɛ Proverbs 28 verse 9. de sɛ mmara wɔ hɔ na wodeɛ wohyɛ dɛ bu ani gu mmara so a yɛsɛ wobɔ mpaeɛ mpo ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ awurade anim nti nea ɔyɛ n'aso ɔda mu nyina awurade nhunu nka watwe ne ho afiri mmara no ho amumuyɛdeɛ na ɛne ne te ɔhyɛ dɛ pura nipa sɛdeɛ ɔno akra pɛ I mean, we are mobile. paa. All right, then. So I have to go for my Facebook when I come. Koowaa continues. Please stay with us. We'll be back. Home. Mepacho. I am the nation's uncle of Bishop Lumba. Home estate and broad factory. The power bubuano. A big biara assembly opens a woman fee. Now, if you my bosses say, now who say yes, I'm part. This will be fee. A home estate and broad factory. And a dead sir and ye everywhere. Where estate are a woman say so won't come in the friend now. Yan ya dano. Ya poama baby. Ebia no near daje. Ebia woman on it or a control. Oh, prepare yes, here we are talk. Because when you will be a near. Obabe see a home for so. Yabeboa ama estate atiapo yenim se sika pa ya yenim fifire ho asem bible so oduma yeni bia na kadua asem amoduma yenim fifire me wona wona senti no wo fa me am ko gina ho ba bia ye si da ehwe hu se ye the blog papa dey si cement akodan se ba ya woto a unu ho da there are a lot of estate okoto a enje ne nsu aminu ato okoto a enje na enho apurugu
adeɛ deɛ yɛgyina ɛhɛ sɛ nneɛma ɛkɔtɔte ahoɔden wom ɛde ma sɛ wotɔ a ɛho animuonyam hyɛ ɛne ho nhyira ɛbɛyɛ deɛ nyame nhyira sɛ wofa namba no gu ase na ne home for ɛdi nsawosoɔ ɛyɛ home estate and block factory afei nso biem ebia wɔ amanɔne wowɔ Ghana wopɛ prɔtɔ atɔ prɔtɔ ɛda yie prɔtɔ ɛni akyire prɔtɔ ɛni baabi a traffic wɔ a ɛno nti ne ɛfrɛ yɛ home no efie no yɛyɛ deɛ prɔtɔ bia wopɛ wɔ asantema mu ɛne nkura atwa ho ahyia deɛ yɛbɛdom ne aboa wo na yɛama wɔn nsa aka bi ne yɛde a ɛfɛ ne sɛ yɛsɛ gyina mo ɔhene ne yɛ wo list bibia de ma asase kakraka yɛ mitwa kyerɛw ne nyinaa asase kakraka ne nyinaa ɛda tech ha yi a tech Kumasi tech ha yi a tech area ha yi a ne wɔ brane ma obi ɛbɔ no so da fam afei nso watɔ prɔtɔ ne bi o amanane wotumi mesi fie nsiso sanse woni obi a wogi ne di wodi sika ma abusuafo no mbadi ɛnamfo apawa wo fa mi gyina ma wo sɛ bra home estate and block factory hwɛ ye company ne on company kɛseɛ ɛna hwɛ on workers no obi abo adwuma no wo ba na ma yɛ order so fa mepɛ 20,000 of blocks ye calculate ne de ho bo ama wotua to account so ni a show 2 weeks 1 week 1 month it depend orders ayɛwɔ ebi kura bɛba na otira yɛ na order bi ani hɔ a ɛne ne yɛ ma wo bɛ 3-4 days ye betwa blog no ne de nyina agu cars mu ye de akogu prot no so afi wa po bi a wo gidi di sɛ o ma yɛ sɛ guso kɛkɛ na ayɛ ho video di a kyerɛw afi wo sɛ indeed wo do ho abokupa in fact so wo twa blog no guso wie mpo ne de kɔ na wo gye di a yetimi gina gye wo dan plan ya sɛ sifie ni type a wo pɛ di ama because ɛnɛ nipa papa ɛho ɛna ne anu nko an yɛ wo yɛ odwuma yɛ ni bi wo pɛ fie mu a ahan ɛde adu dwuma wo di bie hospital wo de fa workers akotenam wo ba besi ɛyɛ home estate and block factory so a yɛbɛma wo fie ni bi efe nso wo fie ni bi wo pɛsɛ nkɔfoɔ me han wo ni baabi de fa fabra yɛbɔ ho dawuro de ma wo yɛ de ama han ɛde ama wo na bibia akɔtɔte de ama wo pɛ dan han singing room self contained dobro de dan bi a wo pɛ bi a na besi ɛyɛ home estate for so yɛbɛdi w'anim ɛde wo da baabi pa because we are from home so we believe home brefie na bra bedi oni brefie be bossese brefie be to asase brefie e be handa na wo be ye hia the number le gu ase no okura se munti ya hanu se obi e di nsawoso obi e di ni dwuma wa ha e jama asase pa amanso na ho ye man da mpa ahomodin wom ye man blog papa service made akom usa ye ho a wayera frɛ na ye no ni nsawoso makra ba odifo na yɛbo awiemfo ba da wote sɛ wo falumba metabo ni din no ɔno ɛna na mebe mo akɔ na wakotie nanum asɛm sima pɛ na wahunu sɛ wopɛ baabi pa wopɛ difo bi de wo ho akɔbata no a yɛwɔ difo mu ahodoɔ menim ɔhaw korɛ ha wɔ ɔhwɛ abɔdamfo wɔ ha ɛnɛ yɛba ha wobɛhunu ne nyinaa ma ɔborɔfo oni bie aba na basa so so na ɛne gye sɛ mɛwɔ mu ne sɛ woyare na aba na kakye ha ɔno ama baabi a wobɛda na wama waduane adi kosi sɛ wo wobɛnya ahotɔ na wo ababa bɛdi adanseɛ nyame nsa wɔ ne so nneɛma a wɔyɛ boradwe ne nteaseɛ so kɔ so na wo pɛpɛ baabi akɔ mpaebɔde a ɛyɛ gyape kurom ɛna ɛwɔ sɛ wokɔ ɛde gye sɛ bɛwɔ mu ne sɛ bosome bia ɔyɛ all 91 nti baabi a wohyɛ bia wotumi aprepɛ na waba bi bosome bia ɛfia da ɛtɔ so mmienu na ɔyɛ ne all 9 fa namba na ɛgu afidie no so na frɛ papa yɛnkɔ ne hwɛ odiifoɔ no ɛtire n'anum kasa ketewa bi na abɔ sɛ wote n'anum kasa mpo a wobo ɛbɛtɔ yam yɛnkɔ hwɛ ne mmara yɛfrɛ me nana yɛbo a odiifoɔ awiemfoɔ ba mewɔ gyape kuru adom no nyame de ma yɛkwa wɔ sɛ yɛmfa nkyɛ kwa medeɛ medwuma media ne sɛ menya mesom ne mesɔfodie nyinaa mese mehwɛ nyanka misia mmɔborɔ wafoɔ bɔne ɛna mɛhwɛ wɔ na woba no so nyɛ no nko nti ɛsɛ memmɔ wo nyame asɛm na wonom na wodi na womeyɛ woba no nya gyidie sɛ Obama na se wankasa mu problem na be dey e be sofo gidie ni mu a unso kristo nya twase obi o e dey o wo gidie wo a wo hwe me no wo a wo hwe me no sisi a wo hwe me wo na me no wo kasa asem no bra ani akyinye difo ho na si difo ni ho ba bia me wo a olumba e be pie me so no ye ka che wo be yo hwanwan na be ju nsem me hyewura mu ba bi na de beda ahoto be dia ba bia wo beda
deɛ wobɛtena aduane a wobɛdie wodie wonni hwɛ kura me sɛ wode yɛ bra ɛnyɛ akyi nyibɔ mmɔden abra na abɛduru ha wobɛhu nyame animuonyam ɛne ne kɛseɛ me number a wohwɛ m'akyira kɔ ade bɛnyam yɛ 0243 35 65 83 bra na abɛduru ha wobɛhu nyame animuonyam ɛne ne kɛseɛ amen. This is the nation's uncle, offer Bishop Lumba. We are seeing in our family. A Koowaa Show na Ocean wo KUMAWOOD TV so no. O man no krasa wo to me bomb kwabini si anoma wo samu wo famani abere. Me simu nyina mo nka me ho. E wo Koowaa Show so, e wo KUMAWOOD TV. Ni enka no kure nkyere nipa. O man panyini yamfonso aka no kure kyere no. Saa na minister yamfonso wo hia no kure. Na nanom ahemfo apolisifoɔ asogyafoɔ ha obi bia wo fa kura me yebɔ ne me hia no kure boa me na yɛnka no kure wo man mu e wo KUMAWOOD TV Ofa kwaba yeah cool ese we bai ofa odi ho sɛn jade ya to kwabena asabi wanya respect bi ama na ɔka afɔ kyɛ no etim beto yakonadu no nso agye the same phone say Ghana politics football awurade nsanim na da bi am ka twem se mo ni asɔfo na chi de ni abeko anti prophecy no wonyi wamboa ensama agent ha e wo Ghana ni social media nyina na yenso akeka bom ene yenso aka bi ama wo so wate make sure so be Koowaa Show eye adwada ekosi fiada e wo KUMAWOOD TV na be ye de mu host Diane ena me de evre mo KUMAWOOD TV amansane yena yedi mu Alright, ya kwajen kratwa KUMAWOOD TV Koowaa na wo share we live on Facebook KUMAWOOD TV GH we live on YouTube KUMAWOOD TV Samdakus Initiative Samdakus TV so yeah live so subscribe to our channel you like the page you comment and then you share now afufon so any be share well yeah twaso na also for friend is for Kennedy or no so edin same be about betuja na nisema o kanyina ne say sebe son sebe nya adokupie fifi part program so the fifi bisa ne say so for Kennedy adenti na sofo se mo yare a monko hospital ana monko hospital ka enko sisa yare fo na mo so mo yare because you claim you can heal and all that no they are new edema fifi yonko na enko she video o to be to the who's one more enko ebia ebibi to say hospitals and also bibisa wo mo yare no money ade want to be so mo yare and the reason is that when that was so show Onyankopon Bible says show Onyankopon sick ye any man of God na so was sorry so one in a hospital it me say Onyankopon to me suma opambo ma na nyasa o suma wo dia obeko on suma wo dia if you are sent to go to this hospital okwa nyame na asoma wo dia bibi be de ebesi se nyame soma wo bi na wo de wahonim ede de wadwere ekire wo ya enya adwuma ha na asem no wo no aha ena yemi ehuru wo Nyankopɔn tumi in our days enya sofo na yese wo sore kwa hwehwe se wo han na yare Yesu oba na mogya tunu no wona hwehwe Yesu atira kwan Jesus you have to seek for the power of God, the anointing of God. It is like I am a I sad watch of Messiah there, woman can cover, woman can hang. Woman and could do a grana or you need a mobi, a sophie. Hospital bell software could do says here, I said, maybe a vampire my other four. Not a grandma pie. Yama quite. Believe woman drew believe woman bibia. It is a physicians in the year said you were banning tintini. I are a sabia who do only a daughter for who do a when I are a sab. Who said also she said the anointed one. I will call crusade national when you're GDA. Oh, the woman paying them second attack. You come ahead, Menyama Yarasa. Obano Kaba was no tintin 190, I are a sab who do a be pray. The doctor Yenesa ye.
ɛhɔ na oduruyɔfoɔ Yesu Kristo ni din no de wɔde ama no no ana meka sɛ ɔsɔfo bi anyɛ powerful efiri sɛ wo bɔ mpa ama yarefoɔ no wanka sɛ me ɔsɔfo asomasi me din mu ɛna yɛ dɛ nya yaresa wo bɔ ho ani Yesu Kristo who is powerful. Amen. Now you understand the statement. Did you open the ahombani ati nipa ewo Kristo Yesu di mu yɛ dɛ tu ho papa ina me nsaka na taade yakora ma yɛ dɛ menya ma yaresa Oba no ka Bible so no wachinchin wanante ayaresa bodo bebre. The doctor ye ne sanye yi a ɛhɔ na oduruyɔfoɔ Yesu Kristo ni din no de wɔde ama no no ana meka sɛ ɔsɔfo bi anyɛ powerful efiri sɛ wo bɔ mpa ama yarefoɔ no wanka sɛ Aren't in a for no one to make or to do but a tire for it. Are you sure? In that papa when I okay. Oh, okay. Bi se wo bu nipa na Mama ya adwuma abre. No aso amane so nyina. Mumra me nchen. Na me mama home. Matthew 11:28. Okay. Obane diem. Nanso ne dia anya no. Ona oje no no. Ona oje ndindi no. Ma wontumi se. Onye Onyankopɔn ma. Emfiri honam. Anase mujemu. Anase de obere mapem. Na emum Onyankopɔn peso. Ana wawo wonkufo. John chapter 1 verse 11. Sir. Penya mese no. Omna meka na yentie. Enti no awurade tiri o yase. O hwere bia Kristo sa yale bia kofo dodo no ane to na modi Kristo achi. O hia oba moje tu no ba ne kasa wo kan ni. Osi mi wogidie se eno ne awurade hwehwe first gidie. Tu anamontuo. Osi mi wogidie se sa papa ya wo ko no so na taade mu mpa ne ho ebefi. Ampa o tu gidie anamo na oso atade ne ho fi. Oba bia wonya mojaguo mfinhia. Oba bi wonya mojaguo mfinhia Dumienu 12 obi antumi ansane. Na obi probably antumi nsasa aba ne yare ne tirim se. Ana oba ne susu wo na dwene mu se. Se mekonam de mensa be kana taade. Papa ya mate se o twa mu nsam de mensam poso na taade enusu ano a. Ne ho betom. Ne ho ebetom. Be free na chi be kana taade no. Owu e wan trase no se tu anamo. Na amunumu wa. Ele ofuru akire so babora taade ano ampa amunumu wara. Moja ne tutwa. Moja ne eturu ne tutwa. Na Yesu ka se. Na Yesu ka se. Na wakami. Wan ne wadi pa ne wakami. Na wonyina esan. Ana wonyina esan. Petro ka chem. Petro ka se. Owura. Nkofuko kokoko na kire wo. Onim se ni pra gu so doso. Ana omia. Yesu se. Bia kame. Dabi we na meka no wakame wono de ogidie kwa so asem mehu sa hodin bi afi ya wo mu asem tiama hodin bi e wo mu afi ni mu ko oba no hunu se no oba no hunu se adede no adede won popro be hwe nani ana odi awon popro be yi ne wo kire se ne wo no na asem na ye kan na o kan de kodie nti obeka na
afọ kan de kudie ntia ode ne ho pra Kristo Ọka kyerɛ nse ọba. ana Kristo kan sɛ ɔbɛyɛ Ujidi agam. gidie kura wo no enti Awurade hwehwɛ ne wo gidie ne wo nyankwa nya ne ɔte wo sɛ ensie Luke chapter 8 verse 43 down. gidie a ɔbaa ne nya ayɛ nti ɔsoro sɛ agye ne nkwa na yɛmpa kyɛ yɛhunu sɛ deɛ mfonyini ne tie onifrani bi ofini na yɛmyɛfrɛ no Bartimaeus Awurade asɛm sɛ Kristo kɔ no ɛna ɔstatee sɛ wɔteam sɛ David bo hunimɔbɔ David ba hunimɔbɔ lɛso onim sɛ wabrɛ wɔ ayaresafoɔ nsɛm odiyɛfoɔ nsɛm hospitals akɛseɛ wɔnti ɛwɔ so wɔnya didie fɛ sɛkɛ nanam ɔntuo na ɔyɛ papa no ɔhwɛ no a ohu no na ɔansa wo nsɛm ɛde ma wo monhwehwɛ wobɛhunu mmom wobɛhunu mo mumusa na ɔde bɛma mo ɔnkasɛ mo ntena hɔ na mɛba monyegye nam mɛsa mo yadeɛ daabi nti ɛwɔ sɛ ɔtu anamɔ bi kaya ɛnɛ sɛ wowɔ fie na obi ba aba sɛ kɔm de no na ama no aduane di na aduane die no mu no owu ɛsɛ nyɛ poison na ɛwɔ mu a nipa susu dan sɛ wa ko sɛ bɛgye aduane di no owu sɛ poison nim pro ka sɛ onim nyana wo ndo wasoro wo nyansafo to a certain level sɛ ɔno deɛ wɔnkɔka obi na obi abɛka no ne ya aboa tema ma mie wankra yie ɔkɔ na wɔ sa ba atamfo ɛma ne din na ɛsɛ nti no da biara da ɔhwɛ nipa a obenya awɛhyɛmu no gyidie wɔ ne mu no watu anamɔ na ɔno Awurade agye no ɛti na asɛm no ɔde baeɛ no na no yi ano no akwatafoɔ du no so yɛ bio ɔmo kɔ Kristo nkyɛn Awurade sɛ monkɔ na mo ho bɛyɛ mo dene na mo ho bɛfi mofa mo nkɔ kyerɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no ɔdan w'ani a wɔkɔ ano ohunu sɛ papa ne kasa kɛkɛ ɔka ɛde nsɛnkyɛnne bi asi wɔn tebiam nyɛ Awurade na kɔhwɛ wɔn sɛ wɔn samo no sɛ mo mmara moyɛ kwatafoɔ me yɛ gagae me na Awurade bɔɔ me sɛ memmɛsa yadeɛ nti bra daabi ɛni hɔ nti yɛbɛserɛ yɛ a yɛnte nsɛm bi a ɛtete saa ase yɛka sɛ yɛgye wɔn akyi a yɛbɛgye akyɛ obi kora nim sɛ ɔsɛ otua ne bɛ school fees na sɛ otumi tena ase ama ne ba no bɛka sɛ maa yɛsɛ taa ma so nkyɛn so ɔbɔ dam asɛm no Ɛbaa sɛ adeɛ kyee no. ɛbaa sɛ adeɛ kyee Firi bepɔ so sii fam. ofiri bepɔ so sii fam Nkurɔfoɔ kookoo bebree hyia no na hwɛ. Ɔbarima bi a ofiri nkurɔfokuo no mu teɛ mu sɛ. ɔbarima bi a ɔwɔ nkurɔfokuo no mu ɛna ɔteɛ mu sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ mesrɛw hwɛ me bɛyi. ɛyɛ adesrɛdeɛ hwɛ me bɛyi Na ɔyɛ me ba koro. ɔyɛ me ba baako pɛ Na hwɛ. mene bi yɛ n'akyi hwɛ Honhom bɛkye no. honhom bi yɛ na abɛfa ne nomum Na ɔfa me teɛ mu so. ɛba saa wɔteɛ mu no wɔ su Na sensene no ama n'ano. ɛtumi sensene no ma ahuro twa n'ano Na obu fa so. ɛba saa obunyina mo so Na mesrɛ w'asuafoɔ nanso antumi ansa. masrɛ asuafoɔ no ɔmo antumi ansa yadeɛ no Na Yesu bua sɛ ne sɛ. ɛna Yesu kaa sɛ Ɛnɛ mu a mo ne gyidie. ɛnɛ ɛma a mo ne gyidie Na makyeakyea. na makyerɛkyerɛ Metena mo nkyɛn ntɔ mo bu ase wofɛ sɛ kosi da. metena me nkyɛn tɔ me bo ase kosi da bɛɛ Fa ɔba no bra me. fa abɔfra no bra Na ɔba no. ɔba no Honhommɔne no him no firi fam. ɔhopɔne no statee biam kaa ne ho Ɔsensene no. ɛna Na sen Yesu teatea ahomfin. Yesu tea ahomfi no Na ɔsɛ abɔfra no yareɛ. ɛwɔ na ɔsɛ abɔfra no Na yare ɔde ne maa na agya bio. ɛna ɔde no maa n'agya biom agya tu anammɔ bi Luke 9:37. nyɛ papa no na ɛkɔhwehwɛ no agya otu anammɔ bi yes dɔkas sɛ Yesu wowɔ hɔ anka yɛ nnua yi anka wonwu Marta wɔsɛ Yesu wowɔ hɔ a anka yɛ nnua yi wonwu na Kristo hwɛ Marta koo ɔtoro no abasakoo mu na ɔne no nante akɔ baabi a ne nnua no mu wɔ because Marta atu anammɔ bi Na Yesu duru hɔ no. Yesu duru hɔ no Ohunu sɛ wɔde damena mu da ɛnanan dada no. ohunu sɛ wɔdi damena mu ɛnanan Na Yudafoɔ no pii aba Marta ne Maria nkyɛn sɛ wɔbɛgyam no. na Mary ne Marta Yudafoɔ no bebree aba so ɔmo ba bɛgyam no Ɛna Marta tee sɛ Yesu ba no. nti Marta tee sɛ Yesu ɔreba no Ɔkɔhyia no.
ɛna ohyia no Maria de otena fi. Maria deɛ na ɔte fie Mata se Yesu se. because na awerɛhoɔ atokoro no osusu sɛ Yesu ɔbɛmfo ne akɔ yi adɛn ɛna wantumi ama amagye no kɔe Na Mata se Yesu se. ɛna Martha ka kyerɛ Yesu sɛ Awurade sɛ wo ha nka me nua. Awurade na wɔgyidie sɛ wowɔ ha a ka me nua no Na sese mpo. na sɛsɛ Sɛ bibia obebusa no. menim sɛ ade a wobɛbusa no Onyankopɔn de bɛma. Nyankopɔn de Na bɛba Yesu se ni sɛ wo nua bɛma no bɛsɔre bi. ɛna Yesu si gyidi a wanyane anamo a wɔtu kasa a waka nti wo nua bɛrima no ɔbɛsɔre bio John chapter 11 verse 17 down. ɔma ntena ase ɔbaako te hɔ no na ɔbaako asɔre tu anamo Bijina okuma pono akyi bu. mema bɛgyina wakoma pono akyi mebom Na so wobetie me. na mmom akwanya wɔ hɔ ma wo sɛ wopra wobɛtie wopra wontie Na wo hene mi. na wopie me a Mɛba. mɛba Ma betena mu. na mabɛtena mu Na ma ye wagya. na mayɛ w'agya Na wo nso ayɛ maba. na wo so ayɛ me ba Revelations 3 verse 20. nti ɔde wɔbom aka sɛ ɔbɛma ho kwan wobɛbie no wobɛgyena tom wobɛsusu sɛ wobɛtumi ayɛ wobɛwɔ awerɛhyɛ mu sɛ wayɛ bi da sɛ ɛba ne saa a ɔno nso bɛba mu na afei nea wopɛ no abɛyɛ de ama wo obi yɛ ɔkora akɔbɔ mpra ama no hospital no ɔno amu ne gyidie wɔ asɔfoɔ mu ɛɛbua ne kyiakyia baabi ɛbɛde nyame aba mu mommra Ma sukɔm di mu nyinaa. ɛsɛ nsuo kɔm tew na waawa ama awurade nsa nsuo mmerɛ wo nti wɔ sɛ mommra mo a ohia da mo soɔ mo a nsukɔm de moɔ mo a wokyerɛ adokoro moɔ mo a monni adwumayɛ mo a mopɛ berɛ bi abɔ mo a mo nida so asa mo a mo yareɛ mommra Ma mu ni sika. mo a monni sika Mommra. wo nso mommra Ma mu ni ahode. mo a monni ahodeɛ Mommra. wo nso yɛhia mo Mommra mɛtɔ nsa no nufu so. mommra mɛtɔ nsa ne nufosuo Ɛnyɛ sika na ɔde tɔ. ɛnyɛ sika na yɛde tɔ saa nneɛma yi N'ani buɔ nso so. ɛni buwa nso Adɛn na mokari sika gye ade a ɛnyɛ aduane. adeɛ ne mɔkari sika de gye adeɛ nyɛ aduane Na mo brɛ. na mobrɛ Ɛde tɔ adeɛ mmɛn mu. ɛde tɔ adeɛ ntumi mmee wɔ nipa kra Montie mu. montie Na munni nipa. na munni nipa Srade duane a ɛyɛ ma mo kra. sradeduane a ɛyɛ ma mo kra Monya so. monya aso Na mommra me na nkyɛn. mommra me nkyɛn Montie. montie Na mo kra nya nkwa. na mo kra ntumi nya nkwa Isaiah 55 verse 1 down. nti wɔama a wɔhunu nso wɔnwu awurade wu yɛ nyinaa mmɔbɔ saa nte aseɛ ketewa ɔmfa nkyɛeɛ na yɛntu anammɔ sɛ yɛ onyankopɔn bi yɛtu no ɛtɔmi bi na apaadeɛ afiri wɔ fa bi hɔ a wantu anammɔ ɔmfa mmerɛ ofie ɔfa m'adwuma yi o ɔfa akɔnto yi a ɔka yi o ɔfa m'adwuma yi o ɔfa akɔnto yi a ɔka yi da koro pɛ ɔsɛ bɔfa asii ma anyɛ koro nipa bɛka sɛ And I feel cry, baha. With two and a one, two, I understand. People also say that one. nti wo maame bɛtumi aka sɛ na wɔfa asii nti wokaa sɛ ɔde no bɛyɛ adwuma no obo sɛ ɔwɔfa dan no ɔsɛ na ɔno meka kyerɛ watumi aba hɔ da sɛ ɔfa asɛm a bɛkaeɛ ɛkyerɛ sɛ anammɔntuo Na owie nsɛm no nyinaa ka. owie nsɛm no nyinaa ka no Ɔkɔhyɛ ne Kapernaum. radio wɔkɔhyɛ Kapernaum Na asraafoɔ wɔ ha so panyin bi akoa ɛna asraafoɔ wɔ ha so panyin bi akoa a obu no yare. a obu no no na wɔyare Na ɔyare wui. na yareɛ no kum no Ɔtee Yesu nka. ɛso wɔn tee Yesu nka no Ɔsomaa Yudafoɔ mpanimfoɔ kɔɔ ne nkyɛn ɔno kɔsrɛɛ ne sɛ ɔsoma Yudafoɔ mpanimfoɔ no bi kɔɔ Yesu nkyɛn srɛ sɛ ɔmmra mmɛsa n'akoa no Papa. yare. yɛnim sɛ ada no wɔ wuo nanso sɛ wobɛduru hɔ a ayaresa bɛyɛ adwuma ma no aba Na nkɔ Yesu ne ɔmo kɔe. Yesu so tu anammɔn Luke chapter 7 verse na 1. wɔyɛ adwuma a ɛho hia o wɔwu so atu anammɔn ohuu sɛ wohia no paa na wonim deɛ wobɛtumi ayɛ sɛdeɛ nemi tu anammɔn akɔgya pekuro mu obi a wo wonkɔ nti ɛbɛsa sɛ Awurade tie me no ɛyɛ sharp dan wote fie aka wo ne ato soɔ nti tu anammɔn na wokɔ nko ade a na wohwehwɛ no Awurade bɛ ansa wo ama nneɛma akɔtɔɔte sɛnea every Sunday radio ma etu anammɔn kɔ abu akwa na traffic nti Monday wɔntumi mma adwuma no saa na teɛ ntra fie nkaa na nto so na wotu Awurade ho anammɔn a ɔno nso so otu anammɔn wɔ abrabɔ Awurade nhyia ne otie yɛ na wɔmfa mu aba pa na ɛmmoa wɔ no anabrabɔ amen I will know if I was paa yɛ ma yɛ sɛ nipa tenkɔn Anyway, you have a finance story on remember we stream live on Facebook. Koowaa TV, live on YouTube, Koowaa TV, Some Dark Initiative, Some Dark TV.
we are also live there. Of course, Cameron Taylor, or no, so other to be. Their money, Agrada, or Ghana. No, the end of the day, what to the sense, why only a year. Say, one was searching, and I think it's searching. Say a chimney, said you search you. Say, you're finding too much at once, said you search you. You know, it's how it's in the filter. Or the court, or in the gym, so buying bit my prosecutor, it is this man. He is on the payroll of Agrada. Agrada, of course, somebody no Ghana, she has never been put to jail. It's because of this guy. Obinim escape jail, it was because of this guy. All the number one case in this side because of this guy called Sylvester Asare-Kwanza or Ghana Police Service. Agrada pays him 50,000 cedis every 30 days. Now, this is what is going to happen. This case, this guy will end up telling Ghana for say, he will end up pleading with the court, say he wants to move this case to the Attorney General's office for advice. Agrada will never be jailed. This prosecutor, he will move Agrada's case. He will tell you people, say the case, he needs advice from the Attorney General's office. He will move Agrada's docket. Agrada might get bail on Wednesday, the day they are going back to court. This guy, I will push, but I have something I don't want to show you today. And this guy has been working with all those people in Samsiwa, Ghana. He is the prosecutor, the prosecution unit. He heads it. On the court, on the gym, so buying bit my prosecutor. It is this man. He is on the payroll of Agrada. Agrada, of course, somebody no Ghana. She has never been put to jail. It's because of this guy. Obinim escape jail, it was because of this guy. All the number one case in this side because of this guy called Sylvester Asare-Kwanza or Ghana Police Service. Agrada pays him 50,000 cedis every 30 days. Now, this is what is going to happen. This case, this guy will end up telling Ghana for say, he will end up pleading with the court, say he wants to move this case to the Attorney General's office for advice. Agrada will never be jailed. This prosecutor, he will move Agrada's case. He will tell you people, say the case, he needs advice from the Attorney General's office. He will move Agrada's docket. Agrada might get bail on Wednesday, the day they are going back to court. This guy, I will push, but I have something I don't want to show you today. And this guy has been working with all those people in Samsiwa, Ghana. He is the prosecutor, the prosecution unit. He heads it. On the court, on the gym, so buying bit my prosecutor. It is this man. He is on the payroll of Agrada. Agrada, of course, somebody no Ghana. She has never been put to jail because of this. Brian, Do you believe Elvin? Mimpekrasa mediatum. Enti prosecutor is a prosecutor no. Entroni you chato no so dia. Yesi osra hoden ma no. So wontimi nyina because the domini sa onipa oso ntakrache. Na odi dodo anim. Enti ntro bia ye chato ne so bia no. Yesi se Awurade ma no akoma na oso nhwe so nhira no. No wonte na hye mu na dwuma yom. No ntimi nkokodene no wamfiri ba bi wo se Ghana betima fa ne ntoma pa afura.
na asema Kevin Taylor kan eye no kura se prosecutor yi da agrada pewro so eye no kura se osi atemu otirase eye no kura se oji adam die fresikafo na wasewu omo na hiafo de ame de adu omo frenchem de awurade ntu owu amana nto nanim no free system no me nya asomdio na ne atemu ani nipa men na ne atemu ani men hwe nipa ani mu so ni adam awurade papa se enhwe nipa ani mu ni adam die fre nyansa fo adam die se woni nyansa se de yetimi fre nyansa ni da ne atene fo nsema ni da ne wotu ni na sama ni butu asamtre ne nko achi ne di it is all prosecutor asamtre ne nko achi ne di na wanyanko e basa wo ye dai nyanko e basa wo ye dai nyanko etinyame na ni ku no wachimi a enye yie na so nipa o dani atemu anu di adamu di anu Kristo so oni di ayo entinyime se ye no krosa ni abrante yi ka dia awurade ntu owu amena buonyan awurade mamra ni medawo kakraka ni enti se obi a ni wodi agrada case anim no wodi skalo wato amena nim ye nye mfra brak Deuteronomy 16 verse 19 because sa ampa ama sundie ndi kuro yi mu Deuteronomy 16 verse 19 the paja ngonza fo na mbesa ndi ama no for quotation nkawo making care radi asem na akire no oso nipa oji adamudie no dani atemu wani no oninkwa edi asem ni mama wode mama ka se ni aka bi kan ya no kura dia ani awurade aye nwe ache ebure kusa afu ye ko wura mu awurade masa nipa kro no mfa na ni hunu bi onfo wurade ya nto ne so enati awo no owurade ya sa nipa ne betuma sa na asefo nka no kure na tibidi omogu owumunemu netima yiwe nipa o patent ne amana kodua as prosecutor na aboa magana afa ne ntoma pafira afa se yampanso a odiska no na bi so won so nyina na omunnim se nokura bi ne wanka ya diska aba na omugidi no awurade mu owuyare mo nsayade esai emma saafo no enya connection mu obi aya na sense kan bi fa ne nsem bia owiye awurade nkawo mu amenanim ye mfira tuntum ebradu se kuro ni nyantoma pa bi fafura ebradu so man no ehunu ade a yefia na nokure ebradu se etimi kokode po yanim ebradu se mankwase abafo ehunu wonanim ehunu se abrabo na yebo nyo mo nkwenti na yebo ntuudi pa wo sori gyem se panyini na wo bua se saa de ni ntimi nkoso ma kuro ni fa ne ntoma pa mfia no ye je Kristo mo bro so se na nim asem ono aka se wontu sa ni pakura mra ensi awurade wa trofo wuti metwatwa wani asem yes sensi a ya trofo o tin fa nanum asem emre se nanum asem nyina atwe nyina afi ne homi mu na se ya nokore na so obi adane atem wani wan se bobo fi na ya nokore ebi ni mafa ne ho adi we ya fa ne ho adi na bedu aga da so so de asa urado nka nokore na se ni poru wo o so mbe wo no wo to ya dan ba se wanti urado nyankopon ni na se baba sensama make wote na ye urade ni wantie na se wan hwe ne mransam na so de ya me hye wo nei urade mransam ode mransam obi difo a munyeri no obi difo se wantie no wanifo anu me nyina beba wo so anu me sama me kitan nyina da ba so anu me be ka okuru anu me ebe ka okuru be ka umram ebe ka umram be ka okante ebe ka okante ebe kodo ebe ka kodo be ka oyefurumu ebe ka oyefurumu asase so aba anu me yi wo yari anu me ebe ka asase so aba wana ntwe ma no nya kwani fu amudi bravo mu ni nokure ebe ka na ntwe no be ka ufuo dem anu me ebe ka mu fiye dem ebe ka wadufu anu me ebe ka ma dufu anu me be menum anu me ebe menum na benaboni adapa aba wo na benaboni adapa aba bomo so awurade be ma yare dom afamo awurade obo ma yare dom afamo ebe ko sise obe hye so mu so efi asase so efi asase so awurade wo fon awurade wo fon eni ahohyehyɛ odi ahohyehyɛ enkrante eni ahopopo be ba so awurade be ma mfuturo awurade wo be ma mfuturo atose nsu egu asase so edi ko nse be sewo edi ko sise ni awu jire mu di sansem wuni e be sewo awurade be ma odi nkugo watam awurade be ma watam fu nyina ni nkugo ne wo betina nkugo eno betina Daya me bon present sa Deuteronomy 28 verse 15 down. Nyenye awurade nhira mo. Deuteronomy 28:15 down. Me bon present sa me awurade nhira mo.
let's say it is adia and you know me when na e be ko prosecutor no so na so tiere wade onyankopon ne a nyanso se prosecutor be tie wade ni nyankopon be di ne mransem a mi so wo be tie wade mransem a wo hye nyina to wade onyankopon be ma nso akosoro so wade ka cho se bu atenti ni so be di so a be ma so akosoro esi asase so amana man nyina so no do be si asase so amana man nyina so nhyira nyina be ba bato ape nhyira nsema me di ka se wade nhyira no onno mo no sente sa no e be ba so mfi se tiere wade onyankopon se what tie wade onyankopon ne nhyira be ka okum nhyira e be ka okum be ka ofu prosecutor be ka ofu maba be ka ofu ene wasase so aba asase so aba nhyira be ka okum prosecutor nhyira be ka kan nhyira be ka ofu ba ne wadi fu nhyira be ka ofu ba ne wadi fu Erwade be mo atamfo asori prosecutor erwade be mo atamfo asori e di nkugo wo be mo ma di nkugo wo kwansu kwan kroso e we fia be hia prosecutor so na mo kwan kroso be hia wa onam kwansu so be dwane afi na mo kwan so be dwane afi wani erwade be hye nhyira ma na ba oso erwade wo be hye nhyira prosecutor amana ba so na so be erwade onyankopon enu ansem so be di erwade onyankopon mo na te na kwansu a no nte erwade akwansu a erwade ni be gina ho prosecutor oso di be gina ho ayo man ko do be yo man konkono erwade nyankopon be ma ne purpose erwade be ma ne purpose prosecutor awo ye furu mu aba ye furu mu aba awo fi aba ene wo fi ba so erwade be bie na be pa kura be obebie na de pa kura be awo sura ma awo sura de ama na to se nsu afa prosecutor me be to se nsu abu abrabo so Deuteronomy 28 verse 1 down. Uti erwade asema no so no Deuteronomy 28 verse 1 down. Ye erwade di jawo no no. Edi nhyira nie eno mi nie hwem na prosecutor gina asem wo fi no yi nie we. Amede me performance obe yi nie we nhyira no. Eso ko ba se uchu su no media no. Na agrade ekotua momagede a afide me mfa panyi bia ho nche. Na osoro so mfo bia ho nche no. Say no crossing in that court there na mo peda Bible say mfa minse. Ai di adanse say mo gitum say Bible mu na no kura nyina wa dia. E Bible kura na num asem ya be kasa chem say mo bu atencha wa asem we ho a Israel nyankopon ti asi danyan. Nkofo bi ni buru nyani bi. Nana. Ene medenkwa ne papa. Medenkwa ani papa. Ene owo ne boni asima. Ani owo ne boni asi prosecutor yanim. Nso me share say. Media me share say. To erwade onyam. To erwade onyankopon. Nanti wo na akwa. Nanti wo erwade akwa. Edi ne mransam na temudi. Prosecutor di erwade akwa ne na temudi so. Nene me fire osoro ni asase. Me fire osoro na ma fire asase. Edi wadanse. Na me di edi wadanse. Sir, medenkwa ne owu. Medenkwa ne owu. Nhyira no mu me. Nhyira ne no me. Esi wonim. Esi mu amudi adanse bi nyina nim. Enti franko. Eti media me ka chem se me franko. Na wo no asefo nyina nya. Na mo ne asefo nyina nya nkwa. Deuteronomy 30 verse 50. Na sabuko tusu owu ne dia. Ani amuni asefo mpe no kura nyina. Ube wu owu. Obidia boss say I believe what Kelvin is saying because of how the police is going back and forward with Agade's case. If we came to say that, Bishop, I support what you are saying. Well, people believe say omuka omubenyina no ebia na fragadambi abema mamenya dia ombit media attention. Danyan. Odi trade we to. Sema mi Agada case omuye no foolish case. Na awurade nim na koma mu senke bredu si etua maameneka. Mpanifo kwa asem no se de bi bewuo no. Kyerɛto ho. Aye awurade na ne be kum omo. Wasa court asem ye nka ne bazabaza. Be on college amdidi nkomo we kyerɛ. Makenkan twɛ no na aka ne sesi e. Edi adanse se awurade wonye tro. Di so onye trofo ina num asem le no kra wo person nti na nyina ni so na yenya nkwama ye ho de a. Wo de mo munye case we basabasa. To obi a no ka case no bi adi nti eto ho. E boss have certificate judge. Bra magistrate. Bra wan kwesi ID ni ano okoba. Na ti o mi din ku ho. Na bo se awurade nya tupo na ho be frasi ado awurade. We ya dance ato Ghana fo a enye awurade ni nyina nim. Se satenchi akwa asem we hu ase de awurade asem se. No mu gidi pagya Bible wo court. No emfa snap nko court. Che se awurade na omusuo no no. Se awurade ni be frasi apira nipa. Go waye ho ha che. Ahwe nipa ko ma che. Si ewura wo pani apagya awurade asem no. Uji enu dia na wan na agidie ni apa ani koran na onso age se no nam gidie na tra akoso na awurade hokom ebra bi so opira nipa e ma ya ka nyina ya nipa ya ho so
Obe start na grade that case you. Wo de ma attention nko to na. Me ba betina omode ahome. Na mo be ka no ha magim di kwa. Na so nyame na me ye. Wo de mo fa to me inside do finzu nka. Ma me ni e ni pa Ghana. Abram ka se e bonkuru. Wo de yon try on yen shade. Pick. Alright, then I have this person that says, "Sweet Diane, you and your crew so actually have a blissful weekend. Thank you. If you came to say, Sweet Diane, God richly bless you and your crew for the good work." Well, Kevin said, I think I've read this one earlier on. Bishop, I support all what you are saying. Yeah, be a line not soon, and maybe a moment to me if you're the Bujaye, yeah, Neja. Young Quany and Bombay say a Jordano. I said, Sini, I will be a show of Ghana. It will come to reality. But then, hey, young fast dama G4 and I am what or Japeko. Abasto with this Shabia Najimokano. When no more Basaba said more brain and came for Munina no more than a beam. Timothy to Mrika Namunko. What did you have a kaimo no mama or bem or kaimo or shine swap or kaimo and then all night chichi ebe koso e wo Japan community fa wo jim na bibia enkototin enfamao ya fast dama home estate and block factory oba say open dine open blogs ni na no father wo mo they will support you me twa me ho aba me ba ye be fa e course no stay with us we be back me twa me ho aba. Yo, man, this is the nation's uncle, offer Bishop Lumba. We are sitting in our family. A Koowaa Show na Ocean wo KUMAWOOD TV so no. O man no krasa wom. To me bon me kwabini si anoma wo samu wo famani abere. Me simu nyina mo nka me ho. E wo Koowaa Show so, e wo KUMAWOOD TV. Ni enka no kura nkyere nipa. O man panyini yamfonso aka no kura kyere no. Saa na minister yamfonso o hia no kura. Na nanom ahemfo apolisifoɔ asogyafoɔ obi bia wo fa kura me yebone am hia no kura bo me na yenka no kura wo man mu e wo KUMAWOOD TV Ofa kwaba Yeah, cool. e se we bai ofa ade ho sen Jade ya to kwabena. Asa bi wanya respect bi ama na o kan fon che no. Etim beto yakunadu. No nso agi the same fon. Say Ghana politics, football, awurade nsanim. Na da bi am ka twem se mo mu ni asofo na chi. De ani abeko. anti prophecy no wonyi no Wamboa. ensama agent ha e wo Ghana ni social media nyina na yeso akeka bom ene yeso yeka bi ama wo so wate make sure so be he Koowaa Show eye adwada ekosi fiada e wo KUMAWOOD TV na be ye dedede mu host Diane ena me de vremo KUMAWOOD TV amansane yena yedimu Home. Mepa Joe. I am the nation's uncle of Bishop Lumba. Home estate and block factory. The power bubuano. A big biara sabi opesa umre fee. Now fi uma boss say bi. Now we say yes. Ampa. This me fee ni no. A home estate and block factory. And ye dey sa ade ebrewo. Where estate a ebu men say so bonkum ni nifa nyina. Yenya na ye da no. Ye boa ma obabi. Ebia na oni adaje. Ebia wa amonone o wa control. O previa yes ye wi ato. Because when you will be a near, Ubabi see a home for so a beboa, among estate at Tiapo, Yenim Sikape ya, Yenim 50 wasem. I was with my Indiana country as some, and more than 50 one on a sentino, who are for me, I'm good now, baby, I sit down. If you only said, yeah, the blog papa this is meant according. Sabaya Otra, Uno wonder. There are a lot of estate, Okota and Jeninsu and Minuato, Okota and Jetna and more air prugu. At the Yejina, ever said, and Yammer Cotote, and what didn't boom at the mass of trap, and when you young share and winsha, a bear. Yamisha, our fan number the was and any home for a deeds, I was so a home estate and block factory. Up to be a woman on it, oh, Ghana, open prota top, prota day, prota any yet, prota any baby traffic one, and until you play a home, if you're there, brought to be a open was antimum and I can't wait to me a friend now or the contribution about my stories so far. So give us a call now and let's go. You go so there's the Bema a Odipo and I am one with Japan from Sanso and a home estate of Block Factory for so no. You better one more assay and see who is my friend. You have a call on the line. Hello. Good morning. Good
money for the end of the world. Nyakupadum. Kobiniana. Could Kobi meeting. of our coming in the Bible. I cannot create up Google and if you bring me out of my. And if you didn't know what they are going to be the day myself, but the problem is that I say, and I got an enemy menu. Let the money work at all. Let any person in the 2 in the country. That if you are one of the things, then you need they are not supposed to be welcome. But I had the job, man, I'm going to if you know money too much. I don't want to come here again and look and I'm for. What does it? You don't really be that one, maybe I'm not people to the day. But the way I grab the energy, already, yeah, I will that there is there and run over you. Who is my problem? But you really no, your mom loves it. You feel it, and then look at everything that I let you now or I let you. On Katapa, but you feel on Katapa. If you are to walk, you for me, shit. You couldn't be mother. I don't know if you are all kind of a turn up in you know, people. And to the phone in this time, the young solid, I'm putting the hand so much as one of my that's it. Come here, that's safe for contribution. You can also be part of the program by calling and share contribution with us. Hello, good morning. Hello. Hi, good morning. Hello, good morning. Pachoma into. My chair. Pachoma Jos, Moanonko. Pacho, Kumawood. Pachoma Moanonko, or life, Moanonko. You know, the Pancho, I don't know, yeah, or no, you look for the woman. Yeah, now you voice in sister. Nti msia mo kanche no ma no mo kanche no ma me say you look for no yeah o mana no Yate. Yo. Hello, good morning. Yeah, my dear friend. Yeah, wapi. Obuza. Wapi mano pe. We home tea. Ompia, yai. Yale mano kwa nimpimu. Opa, ya kuponjele mwe kinjirawo. Opa, ya kuponjirawo. Odio mani, kuponjirawo. Daka. Opa, umukua na mzonko omeda. Na ọmọ sẹ ẹyà náà ìkẹta sí mi yà nípa nkyẹnse maame yi ẹsẹ tí yẹn nà nkẹtẹ ẹbi a maame yi ti ba ti sẹ ọyẹ sọfkọm na mo yẹ ntom ẹka ẹ mọ ọfa ase na abẹgyẹ n'akyi mu kakyere mi sẹ ẹ onyi mi oyè si di wàfẹ nyame yẹde yafa nọ mi hɔ yẹde ni yafa nọ mi ɔno ɔfẹ nyame wɔ ɔyɛ sọfkọm ankasa. But they are so full during our fat, they are back of Kudum, or the Kofu and our far bus of Dumum. The soft command and do so a war yellow, and the Taki was them. No, I commanded Kadarino, commanded Kadarina, which cannot do so put you was Anna. Now what you know about them or bar, or other Giscano, their money, or the pop, what do you feel? Amamo. So, you call what you call the grand night and all about my way. We want to watch it carry, and yet you might be the amount of that. And yet, only not among the final honor. And so, a poor body near my white ship. And then young couple and first will plan suka. And the bill say to be away at the or money now. Ain't no idea, me so fit. And I could yes, you yẹn bi no mbɛtumi akɔ nsuo mu nso akɔyɛ nneɛma bi o na nhwɛ ne yie sɛ obi mmebu obi mfa so ama obi nkuwa ne mpe tam wɔmfa mmetwa ne ho mmebuɛ bi di apam sɛ yɛahiafoɔ wɔm ɛde agye tontie no bi nanso wo a woyɛ sikani na wobu nkɔfoɔ afa so no a wode anya a wotam no ɛnɛ wofɛ ho sɛ woyɛ sikani ɛdeɛ na ade wati Bible say so we are dealing we are dealing also kwa dia mfasuo na woso na quotation bank of we dey know we are on o dey kan o you dealing o ake
And that's all for our pizza, of course. Be part of the show. Call us. Hello, good morning. Hello, good morning. Okay. Offer, please. I want you to know that Agrada cannot be jailed in this country. Hello, good morning. Hello, Mr. Monka. Good morning, Pastor Martin. Hello. Pastor Meto Kapa Moanonko. I didn't even understand that on the Pelican. The Pacho, Agrada Samono, the Pacho Mamma, the Bill of Mizano. It's the Mamma of Tati Charles and then a fourth penitentiary. I'm a man of the Ajay of Comedy Man of the also for Juma. The Timamino, I'm no master Sama Mamino, why is our mining? My dear Cooper and Pacific, I'm going to forget a phono. I'm more on the new down. It's a something in the afternoon. I'm more money about how to become my data. It's my baby of Jama, I know. Yes, so, all right, yeah, that's it. Hello, good morning. Good morning. Great. What you into? The Pata, the Pata, not the regular Pungu concentrate the Pata for Bundu. What you want, I think that I have made a heart. We shall of a room of why I did. The fact that we're coming to I said to the great German. German about we just compare for me that the Madonna allowed the Mahmoud Bobia, Loyan, or be quiet. Since I don't know what our one, I will be foreign minister. Why are they as some out there seeing him? Never ever for a Ghana more. And for ye, Sister Madame Agrada. Agrada Crampon, another man who say, Mammy, what you are for. No, I'm not station, no, I want to. If you cannot hear what Ghana, because the prayer, I'll be nice at happy. Because my no, it might be no years to get the money back. And then you know, if my son will be guilty, something be on the Ukraine, I mean, I already put Saran up. I don't need to get out for him. If I understand, you put a on your way. I am a watcher of the Mahmoud Boria, the Amamida sister. Yes, so yeah, that's it. Hi. All right, let's stop making your call. So we're part of this show right now. How about 11 minutes to go? Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, Dan. Pastor, now what to say? Uncle Pardon, Pastor Pastor, Pastor Yamiado, me way for my. Yami Samopa, Onopa, Yami Yamokepa. Then, if I said that, the rule said our Paka, say, you could do a musical home that I have seen, the only way over. Okay, Pastor Mekai. Oh, yeah, I'm pardon. Yeah, the other one, yeah, I know you do. I'm a papa. Yes, yeah, that's for calling. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, we don't have a video. Janaba. They are 10 gram of video. Look at my attack to the fine. Now, I am to prove you with the attack to the fine. Just to do after fine. Nana, I'm you. I was talking to you. I was using the fine and the farm. Now, I'm here for the farm dog. And I had a look at the book in Gramo. You give a palm of a brother of the mystery. Now, I wouldn't get the demo of it. Hello, good morning. Good morning. If I showed you, baby, our friend. Like a friend, you know what I'm watching. Pastor, my issue. But they suggest a pressure for the tailor at the end. Pastor, you one of But not a constitution, you know. Already at the union. So you put it to be a president. For your money. A more little teaching, the people who didn't want to know people. So when you are man, especially not body. So no near more my name, possibly the man and man. That's the trainer, and there is a good anything, but it's more man. And you do a person in I enter. There will be a more to ship. Not a dear, so that's the area and I am fresh. What the original to me. There was a man and young, I am a self trainer. I don't be a man. I'm just encountering the belief that you demon. I will be at the tree and go to the poor in the business. I'm going to be a poor man.
ɛnɛ yɛnhu makobi a yɛfrɛ no ntientie ne yɛfrɛ no mɛsoma yɛhunu bio ne nyinaa yɛ nname bi a nnipa bi yɛyɛ a ne nka wɔsɛ fɛ ne sɛ yɛnyi ama na abɔ ɔman no so akan yɛ the same thing ɛberɛ a ɔman a ɛteteɛ wei so no bii Joshua so Joshua nte aseɛ ɔsɛ awurade ani awurade se ɛyɛ akan na afa abanidie bi munyini ma dɔkita na yɛyi ne nyina gyiri gyina ɛberɛ bi no sɛ ne yɛsi wɔne n'atefoɔ nyina gu oku no ba yɛhu bi wɔ ɔman no so ɛde yɛkɔdi bɔne no a ne yɛde abɛsɛ akristofoɔ na ama ɔman no adi akristofoɔ na ama ɔman no adi yɛnni kristo so sɛfo bi a ɔyɛ president ɛdi ɔman no so nti ɔman no mfa mmara di nsɛm no awurade de maa yɛ no ɛnyɛ adwuma yɛbɛde ɛho afiri nneɛma bebree mu ɛne nkɔ mfurom dɛ ma nkontommire fie a agya yɛmunim nkontommire bi a akwadaa ketewakorafrɛ yɛde yɛyɛ aka ne nkakura se nkontommire wote baako a ɛtumi fa adusua no mu ɛyɛ nnome a ɛka nnipa bi a yɛamfa nyɛ adwuma a ne bi ɛ awurade nhyira mo All right, I have 9 minutes to go. So let's see who's on the line. Hello, good morning. Good morning. Odo, we didn't baby your friend is free. No, ka bɛtɛ ho sɛ na ɛsɛ mo na me ma mo yɛ adwuma pa bɔbɔ na ma na ka ba asɛm no polisifoɔ no de wɔn mu gyigye nanso ɛduru baabi a na ɔmo nneɛma bi ama gyigye no a yɛwɔ no ɛsɔ ɛtumi kakra ɛne sɛ mopɛ evidence ɔda nti obi na mokyee no a anka nyɛ mo na mode force ɛbɛkɔ nnipa no fie no ɛkɔbɛwura mpie sɛ moyɛ search na mode yɛpɛ evidence sɛ ɔmokɔ ɔwɛpɛ ni sɛ wabɔntene the laptop na mo use no ne nneɛma a wɔde na so na wɔde video bi bɛtumi anya video so no ɛwɔ so ne ɔmo na wɔkɔbɛwura tutu wɔ mu hɔ because ɔmo ka sɛ ɔmo nkwa na ɔmo nso ho nsa video a ne kɛkɛ ɔmo a ɔmo kɔ ɔmo nsɛm na evidence bi enu hɔ ana ɔde no nso yɛ sɛ wɔayɛ adeɛ no a ɛnyɛ evidence bi na wɔsɛ wɔde ma pa ɔmo ani video a ɔbaa abɔnten no yɛɛyɛ ɛsɛ sɛ ɔtwa sika ana nkɔɔfo akɔ ɔmo kɔɔyɛ no nti nipa dodoɔ na ɛkɔɔyɛ no ɛmo baako mmienu bi na taa no a nipa dodoɔ ɛbaa abɔnten obi akɔ ano ɛyɛ ne dwumadie ɛna ne kuruma ayɛ ma nti wɔsɛ wɔde maame ne kɔnura kwan so na ohunu sɛ Ghana mmara ɛbɔ Ghana ho ban nti ne so ɔman ne da hɔ koraa ɔmbɛn ne kofaasa hwɛ sɛ obi a ɔbakɔ ne kuruma ne kɔ yɛpire ka yɛpie ne ho sɛdeɛ ɔfaa ne so wɔn nyinaa sɛdeɛ yɛn nkwasi asɛm sɛ ama yɛhu saa de wɔ ebi nie wɔn ne yɛhu sɛ ɔkɔ kɔɔ na yɛhu sɛ wɔayɛ makeup fader yɛyi yɛ from ɛyi first wɔn ana yɛde wɔ tena police firm support ɛyɛ na maame na ti yɛ kɔ siesie ne ho wɔyɛ ɔbaa yɛbɛtumi aka sɛ ɔnsifa n'afa deɛ no deɛ normal ne mu sɛ ɛbɛnya na yɛtwi makeup siesie ne ho sɛdeɛ wɔkɔ ne program papa bi no ɛno kyerɛ sɛ esua fi dwo edwa bi ɛɛkɔ so polisifoɔ no wɔn yɛ yie wɔbɛte sika no ɛfiri akankyia pàtó ɔkyerɛ sika no ne ntumi nyi ɔmo wɔ bibi a na n'akɔm sɛ mmara kyerɛ sɛ yɛnya amaame no a ne nyinaa yɛ ne ho asɛm ka yɛnya na mmara kyerɛ mfa ne ntum a momfa ne ntum na afoforɔ nsua nyansa mfiri maame wei adeɛ mu meda ma nyame nka mo ho ne adwuma pa Yes, so let us say Ofreya. hello Good morning. good morning Diana na wote sɛ Nyankopɔ adumo for wahene na so ɛ wɔwɔ wɔn ne wɔn yɛ kɛkɛ wɔn yi sɛ ta wɔn yɛ to live Mami nkyɛn mi kɔ wɔn na n'asɛ nso kɔkɔ mi di dɛ bi aka sɛkɛtɛ fo nyinaa sɛ ebi sua mi sɛ biara Diana nyankopɔ yi sɛ ɔno wɔ fa wate ne kura deɛ mo kan na bibia so yɛ ne sɛ ne kura mo kan di ɔba abo bia nsa mo abo fɛ mi ti fo ɔho yɛsrɛ Ghana mpanyinfoɔ ɛne mpanyinfoɔ a wɔn ka di mu nneɛma a ɛkɔ so ɛma asɔfo no di mu ɛnwa sɛsɛ wɔn keka wɔn no to wɔn kɔmɔ nti ɛnsɛn ne nyinaa bɛkɔ o mi deɛ sɛsɛ koraa deɛ ne hɔ ne bɛsiesie hɔ na me ama yɛ sɔfo me yere ne me ma me sɔrɔ a me ama me sɔfo me firiki me yere bɛ ne sɔfo maame me firiki yɛ yɛsɛ yɛ kɔlɛ sɛ ne yɛ de aba ɔmo ne yɛ yɛ di ne yɛ ɛkɔ so no sɛsɛ me saa na me bɛ sɛ dabi dabi yɛbɛba afɛɛfɛ wo yɛ nkɔwa fɛ bɛ sɛ owu bɛkɔ na yɛ bɛka kɔ mu wɔ deɛ ɛna na nsɛ obi yɛ sɛ obi wa deɛ sɛsɛ obi a wɔsi na bi a baako a nan ne bi bɛ hyia no so ɛna yɛ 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 ne ka sɛ yɛ yɛ aso Ofa line akase. Ofa kafra. Aka
maximum number you made it in so stop picking your calls. So I'm picking about 2 calls. Enjoy the kitchen sound this morning. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning. If I want to say, Yeah, no, my breakfast. and then the room I help for more break a frat. Yeah. Maybe also a pattern of the yeah. Yeah, for the paper, I won't be 2 minutes and the door. Martin made up your benny sama, Manu. So, I'll come back. I'll come back. I'm not in the other. In the money in you're going to pay it. Now, I can't make an effect. Or probably on them to be so. Never day. None of what the family comes to. No crow, Quran, Bible, Nanka, snap, which the other would be answering good. I want to do the piano on. The one you think. It could be anything. The big can't ask him to that. There, the sorry, after or my will. Yet in Chromosome after or my will. I didn't make up. Every is coming over saying, this guy, when a Bible is die. And so the Palestinian New Year is my neighbor, and you're not going to know. Yeah, well, and sorry to have done how was yet here. Young cannot now, like, young 72 flag. We are the picture of mine. Who comes to a big good Bible, Nadia? It's in the same person you see. And if you're not emotional. Now, and no academy of prayer, and no academy who said everything here for now, according to the other said the academy is on the Bible today. Now, go for one was 100 would not someone how many say anything. Make us who are everyone was in the school feeding program. Okay. I can't make a problem. Yeah, we need to now and must understand for country. In 24 September, I didn't make up. I heard this in Papa. There was the school feeding to the head of work. Now, let me assure you something. Ghana has government institutions here, a government secondary school here, where any parkland, Nebaco SS. The Pedro Bissano said, land here will have the other. Now, the government headmaster couldn't pass it. Now, can crown over the agriculture. If you just start land, people are a deal of, then the view of, can't get the view of. Kakabia meaning and make it you, oh, government school. Now, can crown other to a dead Bruno. Sister, what do you want to happen? You have got the Nelson part of the Ghana. Second school, a war on. Some of it is Jabba, you know. When you are moving to young can see baby Emma. Government never wants to pass on to Monday. So, we will be able to have the look at it now. And then I'm talking to and then my next answer. To make one. Yeah, that's if he. Oh, okay. Hello. Good morning. Hello, last caller. Okay. Yeah, things said my time is up. I have to end the show this morning. My darling. Yeah, come. Diane, Awurade Nyankopɔn nhyira onipa biara. Na onye obi akɛseɛ. Na yɛ mpa ɛbɔ kɛse a ɛkɔ so Japo kurom. Odifo na yɛbo a awiemfo ba ɛne kampo hɔ. Ɛhɔ ne yɛnyɛ ikɔbɔ ma bɔtwe bi ampɔmpae. Yes, Dr. Gabriel Kojo Rai, Jeffers, and as a Kapat Education Complex, Nura no, or Dikia Copium or the Enche or mining in our fa. Miss Moko Copium, then they are boy and some Botudi Pompire. Now, if you are Gijano near the Abaya Soling and Ripa, a Punada, or Cassie, School Park, Gibanadas Ubishia, or Cassie School Park, will be a one. Now, Ominia Muniam World Empire, Radin Shrodia. Radio. Until you will be a happy weekends, there are the more who by na Monday. On Femesia, Matissa on your ye, Alcon Susu. There are the baby Anyasum Jim. Now call more who buy, or bounce on for Mackenzie. No found so on fanning cop. Now on fanning bra. In himself Monday, or by the Adamo. If you see any Katin, say money alcohol, or nay, a jack would do him in that. Yapon ye ko ye de asema home estate and block factory odi for na ye boy better was say mo am frey mo ntimi afrey chichi benche mo am de messages buy
Facebook Live. In the moon, say, director for the show, Uchino, so executive producer for the show, Ras Sam Darkus, famous, and Linia Uma, and a boy, a chidom, a MCR, Emma, Yedi, Jimmy April. You did the Diane, a doing, I don't do me a jada. You be sent a cram. Bye. Yo, man,